for your mama by the bar, Nyansa Podumadi, so Nyansa Podumadi and Egusi, and nay Abaha Babato, Yama Meba Koha, ye Conan Tain near an aquatic como, the interior or Hanum. Ma, yes, you move. Now, what to say you? Oh, Yamado, may a friend as young Gobra, Gobra Komfo, Minier, Gobra was some for Minier. Aha, Tina Pato Goody, and issue our come. Maconia. Me kwa foye okona nani oyekwo nani na ehia okwa efrem ehia nkwa wo me da wasa kopem axim me da wasa ankwa me da wasa kopem axim na kwafo wo boase adanse boase bidiem shawo na kwafo ene kwafo me kwafo ye friend na brand wi akoa nye wo no Nana yada wase se wa kire yemu maame we de so dwumadie ne de ntia wo hanom dwumadie mo nam so no wanti ni ban kwaje ntia mo hanom ye baba boa ewiasefo ma asromofia dwuma kramanya baabi eto ene se ni ban ho dwuma ne yeye Ankobra memimu no mutu gold Ankobra me da wasa ko bopum na dwumadie nam so ye ba hanom no aya eni pankwa ayaresa aduye ntini ye wo hanom no kwari sane ya ewiase obia benya na somedwe obia benya fa hodie ntini wo hanom no we de mesere kakra am se me ba ha me hwe dwumadie ekoso na ma won sa konfo ha bebre obia ne nasa ma obetimi a kire mu kakra de ntia ma obia ne nasa nko no de dira ma bia ne nasa nko no so no bia suo bia ne nasa osuno suo bia ne ni ochi osuno suo bia ne na dwuma woye no osuno suo bia ne ni tumi ne power kita no ma we de no kwa metia na me hwe kakra am se obia besi dwuma besa ode ne nsa to ne nseyem so wo pache wo yentimi hu obetimi a kire mu kakra yentina bia si dwuma ode nsa to ne nseyem no wo sra soro ne asase fi se eni ewa anopa no won ne wanwumere odura na dwa disease so ache aherefo kire ye obi de da bia chi edine wo sre soro ne fom dino ma wo pache no yo we de da wase ma ye bebisa kakra mpacho akomfa wache kakra me akomfa me fa me yire no me wire won fie nkono sese me yire wo 54 afie aduonu mi nan na me ware no ana akomfa wo ache kakra ma obetimi a kire ya ade ba ako a akomfa we waya wa odwen ho ebro wa adwen ne wonti ase so ade a fa me yire maye masadamfo yare am wate apo twafo obi a wotwa masane yare am wate apo obi a wotwa obi a wobodam obi zo bonyina wo ngoba mama wa woba ma odina to me yire konfo nti ma ye ne efata ampa na we tese wa bebre ma de nti e ba ye se ye sihima e wa ha nti na e ba yi obetimi a kire ye mu kwan ya omofa so e sihima no de nti e ma wo mu sihima no obetimi a kire ye mu kakra ne kwa samse ne ma de o mu sihima no ohima bia ye okurunum obu panyini okura hima ni mi no na nye kuropa no nim amamwo ni kurunum obia o ye ma no so panyini ohima ye ema no panyini emrema no so no ono ohene ohima o ye omano mu panyini no omano mu panyini ono ohima aha ono da no obo wo mu obame kuro na fa no do mapefra ekuro ohene ne hima ni mi no enwe kuropa ana ye beda wase ye du besia ye besa ba wonche biem ne no abetwetwe nkomo ye da ase